Abusuafoɔ, aha yɛ GC News. Mema obi bia akwaaba. Aha deɛ, latest and hot news nko a ɛna mede brɛ mo. Ɛno nti sɛ wonya subscribe to channel yi deɛ, bɔ mmɔden asɛ wobɛ subscribe. Deɛ wobɛyɛ ne sɛ wobɛclick ɛyɛ the subscribe button no na wabell ɛyɛ notification no. Woyɛ no saa, video foforɔ bi a ɛbɛyɛ upload no, wo ne first person a wo nsa ɛbɛka ɛyɛ saa video yi. Afei wowie a, na like video no, give us a thumbs up, thumbs up, na afei hyɛ ma ɔfoforɔ so na wɔnyɛ bi hwɛ na wɔhu nsɛm a ɛkɔ so Ghana ma mu hanom. Afei yɛnhwɛ ɛyɛ report a abɛtɔ yɛ pono so. Yɛntie ɛyɛ saa nkɔmmɔ yɛ ɛkɔ so, saa nsɛm yɛntie. Na Dr Cassiel Ato Forson ɛna odi kan, yɛdi kan vet no na sɛ mebɛyɛ show no nti mi follow kakraa. Meduru fie na mehu deɛ nti a na ɛdu gyamfi nom ani abere a na wɔn bu afu. Afenyo Markins in opposition as a minority leader no, ɔpɛ sɛ asɛ wɔyɛ hero bi, asɛ wɔyɛ hero bi na yɛkasa Afenyo Mark ɔpɛ ɔp yes, ɔpɛ sɛ wɔyɛ relevant yɛ a menka ne saa, ɔyɛ ɔ ɔ ɔ make some effort bi na wɔyɛ relevant bi. Nti no kyerɛ sɛ nwura no wɔba no waboaboa no ho sɛ nnura ɔhwɛ Dr Cassiel Ato Forson a, sɛdeɛ yɛnim no, ɔda bɔkɔɔ, ɔmpere wɔn ha ne ho, wɔnkyerɛ ne ho. Yɛagye wɔ akɔbie no tie, wɔmpere wɔn ha ne ho. Afenyo Markin yɛ n'adwene sɛ waboa ne ho, but ɔno nso kyerɛ sɛ wɔde fie nyansa ne common sense ɛna ɛbɛ answer, bɛ respond to questions bia efiri micro minority group wɔn mo ba no. Saa na ɔdecide yɛ sɛ wɔde efie nyansa ne ne nimdeɛ ne ne suahu no wɔde bɛ respond to those questions a wɔn mo ɛde ɛmaa no. Ɛyɛ na meka sɛ adwuma wei yɛ yɛnyɛ nteateamu ne ɛprɛ nom ne adeade biara. Time biara no, always no, ɛwɔ sɛ wo strategize how a wobɛ face nkurɔfoɔ a wɔsɛ wo face wɔn mo. Ɛna Gideon ɛyi ɛ ɛ Bawumia nipa no, wɔnyɛ ɛ wɔyɛ MP, wɔde Gideon Boako aa kyerɛ sɛ ɔno nso kɔyɛɛ ne boss bidding. Ɛna wode ɛyi data baayɛ, ɛna GDP, ɛna wokaa sɛ data no ti sɛ no sɛ masa me, I just don't go out and talk o. Sɛ mepɛ sɛ meka saa nti no na mekɔ yaa na mesi meyɛ press conference. Accra FM. Yɛyɛ wei na maba bɛtena sɛ mebɛyɛ propaganda na mede fake data ne res ɛyi ɛ figures na ɛba. Ɛna ɔse biribiara mede, biribiara opposition mede baayɛ biara no, ɛyɛ based on fact, fact. Ɛna ɔse kɔhwɛ IMF, International Monetary Fund data na deɛ mekaeɛ no ɛwɔ hɔ nom na ɛfa no hwɛ sɛ medi nturo a mo na na mo di ntorɔ. Mo ne Bank of Ghana, Ghana Statistical Service, ɛna mo massage manipulative figures mo kyerɛ Ghanafoɔ sɛ economy no yɛ robust, economy no yɛ biribi ayɛ. Ɛna na mo kyerɛ debt to GDP na mo de nneɛma esiesie inflation na mo de sie biribiara na mo de sie, mo de sie a na IMF aba bɛ expose mo. Nti so ɔno ɛyɛ ne research na sɛ IMF report aba, data wɔ hɔ na ɔde back wɔ no ankasa no research no wayɛ a, na abɛka sɛ pa Dr Bawumia kyɛw sɛ wokɔgyina UPSA ɛkɔka yɛ sɛ data wei, data wei, data wei. Na Afenyo Markin nso ani abere na NPP foɔ ani agye saa. Ha na NPP foɔ mebɛn enlighten mu because mahu sɛ yɛama yɛn ani ammerɛ a anhwɛ a mobɛma NDC akɔ over 30 years. Deɛ mugu opposition na moyɛ no na meba bebie mo ani na wofa social media, ɔmo ani agye. NPP minority caucus, ɛyi micro minority kyɛ sɛ vetting committee ni so, ɔmo ani agye. Yee, Awurade Nyankopɔn, mo ahwɛ yie sɛdeɛ mo firi aseɛ ne sɛdeɛ President Mahama firi aseɛ deɛ kyɛ sɛ yɛn na mobɛkɔ no mo mu paa deɛ ne NPP mobɛba power ɛbɛkyɛ o. Sɛ yɛ ya sɛ yɛ because sɛdeɛ the rate, the speed a President John Dramani Mahama ɛfiri aseɛ a wɔrekɔ no, sɛ mo nso mo tena ase ɛma saa mo nkurɔfoɔ no mo leadership no a ɔmo confuse mu no, ɔmo ama awe pɔtɔɔ no ɛtɔ kɔ so confuse mo mind na mo follow wɔn di wɔn akyi di a, ɛna opposition di. I'm telling NPP supporters sɛ mo bɛtena opposition akyɛ kyɛ sɛ nnura wofa baabi a wɔn ani agye a wɔn hunu nea wɔn nyɛ wɔn ho. Sɛ yɛ yɛ questions na wɔn bisaeɛ no, sɛ wo follow yɛ a, questions no ho nso answers yɛ ba yɛ ne nyina da no, wɔn deviate from the previous press conferences ɛne addresses nom ne event nom ɔkasa awaseɛ. Wɔn deviate from the fact and then accurate information a wɔde maa yɛ wɔbɛ NDC wɔ opposition no. Ɔkɔ vetting no nti w'ani agye a, kyerɛ sɛ Afenyo Markins, Afenyo Markins pɛ sɛ wɔn ma Ghanafoɔ hu sɛ still na he dey form, but on dey form mu ni mu a saa sɛ NPP MPs ne kwan mɔ ete sɛ 88. Meka kyerɛ mo ama ma so ate nɛ, wɔn kɔ odwa ato, wɔn kɔ pa NDC foɔ kyɛw. Meka ama ma so ate sɛ before swearing in no, NPP MPs na wɔn nuru 80. Wɔn kɔ pa NDC foɔ kyɛw, NDC foɔ mpanimfoɔ kyɛw. Ɛnu nti na some MPs bi wɔ hɔnom a wɔn seat wɔn tete soɔ no mu ni mu. Ɛnɛ meka kyerɛ mo sɛ mu ni mu a, meka kyerɛ mo Annoh-Dompreh wɔ parliament because wakɔ negotiate, wakɔ pa akyɛw. Anyɛ sanka Annoh-Dompreh nko ni parliament wọn a wọn Boama ɛwɔ pal Patrick Boama mu nyinaa. And then that court case na Ebi Bright nom Akwatia, ɛna afei nso Ɔboase East nom ne adeade no, NPP foɔ pa ɛkɔ pa akyɛw, ɛkyɛw ɛkyɛw pa sɛyi, ɛna wɔn kɔ pa akyɛw sɛ animguasɛ na aba wɔn so ne so. And then these political parties no, wɔn no mu leadership no, wonim the way a wɔn communication ne the way a wɔn operate. Nti wohu sɛ menam social media so na wɔn twetwe Baba Sadik, ɛna Baba Sadik so owi ne yɛ, ɛna sɛ no ɔlusu amasa. Madam, mɛɛma deɛ wohunu no deɛ wo leadership no nam abɔnten na ɔmo ka no ɛnconfuse wo mind, because ɔmo confuse mu 8 years. Enti na mo wie pɔtɔ no. In the history of Ghana politics, Ghana election deɛ ato NPP no ebi nsi da no, still mo da so follow wɔn mo. Nnura mo ani agyia, mo hunu nea mo nyɛ mo ho. Ɛyi kɔɔ, yɛfrɛ ne sɛ John Jinapor kɔɔyɛ, Afenyo Markins ebisa ne sɛ an woka kyerɛ Ghanafoɔ sɛ an liquid fuel wɔ hɔnom no ebetumi asustain Ghana just for 5 hours. Meanwhile, ɛɛ wei thermal plant wei ɛwɔ 23 days, thermal plant wei ɛwɔ ho ahwan na ɔsɛ ah, but liquid fuel wɔ hɔnom no ɛyɛ 5 hours. Meboa, ɛyɛ 5 hours. Ɛnyɛ mi na metwerɛ radio station bi anaasɛ Class FM Online, City FM Online, Joy FM Online ɛne Star FM Online no. Ɛnyɛ mi na metwerɛ mo headline de ma wɔn mo. Ɔsɛ asɛm a meka nya is on record. 7 January deɛ meka yɛ ɛwɔ inaugural ceremony, Independence Square, is on record and it's a fact sɛ mo kɔ no ɛwɔ sɛnka because of this West Africa gas pipeline a wɔn mo bɛ shutting it down ama kyerɛ sɛ yɛfrɛ no sɛ gas a efiri Nigeria ɛba no yɛnya ne nti no, ɛwɔ sɛ that liquid fuel no na wɔ sɛ mo import bi ba. Transition team meeting mu no, mo assure yɛ sɛ mo bɛ import bi di aba. Mo a import deɛ ɛwɔ nom no yɛ just 5 hours, ɛyɛ just 5 hours. Sɛ thermal plant no kɔ off na sɛ natural gas no wɔn anyɛ bia, yɛnni any liquid fuel a yɛde bɛgu thermal plant nim. And then you people know sɛ na mo hia ɛwɔ sɛ mo tɔ de to hɔ because ɛwɔ sɛ that maintenance nsiesie no nka esi October, ɛna mo sɛ election year nti yɛn yɛn suspend it to January after election. And then sɛ maintenance no ɛkɔ so na those machines, plant no, yɛ shut it down wɔ yɛhia liquid oil. Maa maa ɔda President Mahama gya mu 6 months, ogya wo 6 months, woso gya ne 5 hours ne wɔka wɔsɛ ɛna wa wa create impression sɛ as if sɛ Ghana light bɛdum 5 hours gu thermal plant nim. Woso gya ne fa so ahu na asɛ yɛ create unnecessary yi bi na sɛ social media foɔ ani agyea yɛ expose John Jinapor. Nti yɛ a mo de ɛyɛ a mo de yɛn adwene yi a yɛde follow nneɛma yi, adwene yi a ɛda yɛ tirim yi ne nea yɛn nyinaa yɛde tie nneɛma, ɛte nneɛma si no am. Mebisa Ghanafoɔ sɛ ɛno bi na mo nso mo de tie ɛde follow process a ɛrekɔ so. Eti ewiem adane, ewiem asesa, Ghana asesa all of a sudden. Enti mu hu yɛ. Ɛnyɛ mo a mo bɔne a modi a motwitwitwa gya totototo market centers mu a ɛne adeade a, nka ewiem mu asakra within a short time after 7 December, 8 December, 7 January. Enti Ghana asesa. Mo a mohunu sɛ nti ɔman yi mu asesa yi, enti mo nhu yɛ ɛ. Moyɛ gullible o, moyɛ gullible too much. Mo ama mo adwene mu ɔha dodo. Mo nsesa ɛfɛnfiri saa nneɛma no ho na ɛnyɛ adeɛ a ɛbɛboa mo. Mo nsesa. Obiara ni hɔnom a ɔwɔ Ghana ha sɛ yi a 2016 yɛkɔ election deɛ, Bawumia ne President Akufo Addo nsɛm a wɔn ka de kyerɛ Ghanafoɔ, wɔbie ni hɔnom a na wɔhwehwɛ na wɔyɛ naysayer na wɔhwehwɛ doom ɛde ama Ghana da. Ah, wonim yɛn no mu bi adwuma a yɛtena Kra FM platform so yɛde ma NPP, Dr Bawumia ne Nana Akufo Addo. Samia Awuku di adanseɛ. Me ne Samia Awuku ne nsumu Nana bɛba. Same na me nam Kumase deɛ, baabi a bɛfɛ bi ase Nana bɛba o, Nana bɛba, because nsɛm a mo ka de kyerɛ yɛn no na ɛɛdɛ. Ɛna meka sɛ yɛanyɛ critical thinkers, enti nsɛm a mo ka yɛ no, yɛsuo mu sɛ etwe yɛfa yɛ. Yɛanyɛ critical thinkers, enti sɛdeɛ Ghana ha sɛ yi, wɔn a wɔakɔ school nimu adeɛ, wɔn ha Dr Ransford, Professor Ransford Gyampo num, Legon hɔnom professors num yi, KNUST professors nom, professors egu Ghana ha nom nya wɔn ntu adi NPP akyi na yɛ no saa asɛ ɛbɛnfoɔ wɔn nyinaa tu di NPP akyi Ghana ha nom so aho. Wɔn nyinaa etu yɛ edidi NPP akyi. Mede classfoɔ no ne hehemfoɔ no nyinaa, obiara tu di NPP akyi because message no na ɛɛdɛ. Eti deɛ na obiara hwehwɛ deɛ firi NPP hɔnom no sɛ that message no, message no a na ɛɛdɛ no a ɛmaa wɔ mman yi mu nipa nyinaa anya agyidie kɛseɛ soronko, awerɛhyɛmu bi wɔ NPP mu no, ɔmo fa mmra mɛyɛ adwuma na Ghana nyɛ yie. Obiara ne hɔnom a no wɔhwɛ sɛ NPP anim bɛgu ase pɔtɔɔ sɛdeɛ mo anim agu ase da, because NPP ahwe ase, NPP anim gu aseɛ no, ɛyɛ ɔhaw de ma Ghanafoɔ. Dr Bawumia failure no, failing na wa fail no, ɛyɛ ɔhaw adesoa de ma Ghanafoɔ. Nti obiara ne hɔnom after 2016 election na NPP win yɛ no na ɛyɛ ne mpaebɔ da sɛ wɔn mmra mɛ destroy Ghana, wɔn mmra mɛ collapse Ghana system da. Deɛ na yɛn nyinaa yɛhwehwɛ, yɛn nidasoɔ nyinaa da no sɛ things will turn around, even though na nneɛma yɛ, but message wɔn de ba yɛ ti sika so, sika wɔ Ghana ha, ɛna o excessive borrowing, wɔn mo buro mo sia dodo. Ɛsìlɛwu so kaa yɛ sɛ ka abosia bɔ a nka ne ba a wɔwɔ 18 years ɛbɛtumi ebu ɔman. Ɛne saa nsɛm no ɛyɛ Ghanafoɔ dɛ, ɛtɔ ya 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 yasum, ɛtɔ yɛ tirim. Eti sɛ professors, wɔn a wɔakɔ school, mpanimfoɔ wɔ Ghana ha koraa no asɔ saa message ni mu a, ordinary Ghanaian pedestrian talker, obi a sɛbi street worker, ɔnam street mu tɔn adeɛ, obi a wɔte market center ɛretɔn adeɛ, obi a ɔte ne store no tɔn adeɛ, yɛn no mu yɛ agya ɛɛ saasa bɛnfoɔ yɛn na yɛn sɔ nsɛm, yɛ sɔ nsa nsɛm nim. Eti at the end of the day, deɛ ne ehwɛ deɛ firi NPP aban hɔnom no sɛ ɔmo yɛ adwuma ɛma Ghanafoɔ ho ntɔ yɛn. It wasn't anybody's wish sɛ President Akufo-Addo mmra mɛ fail, Dr Bawumia mmra mɛ fail, because at the end of the day no, wɔn mo fail a, ordinary Ghanaian na ɛbɛ suffer. Yes, ordinary Ghanaian ɛna ɛbɛ suffer. Nti adan nti ɛna obi abɛyɛ president, onya one month, 7th na edi si akonnwa so, ɛnɛ date yɛ 14th, after a week, wɔn mpa aba a wobɔ nyinaa da ne sɛ nipa no bɛ fail. Wɔn mpa aba a wobɔ nyinaa ne sɛ President Mahama ebe fail. Wɔn mu kasa nyinaa ne sɛ President Mahama ebe fail because wɔwɔ president a fail. And then sometimes no, ɔmo hu o, ɔmo hu sɛ Nana Akufo Addo, Bawumia e fail yɛ. Ɔmo hu, even though bebree deɛ ɔmo hu, bebree hu, but mehwɛ, ɛnyɛ mpanimfoɔ na ɛwɔ social media so. These young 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 guys ɛne ladies yɛ ɔmo wɔ social media so yɛ a ɛwɔ sɛ ɔmo kura ebufuo no, wɔn mo kura na kyɛ sɛ wɔn mo defend saa mess, this useless government a Ghana yɛ witness, yɛ experience for 8 years. Yɛ ama wɔn man n'asɛe. So sometimes yɛ na I wonder sɛ, ah, what is going on? Ɛdeɛ na ɛkɔ soɔ sɛ wote Ghana ha sei na sɛ after 8 years deɛ President Akufo-Addo, former President Akufo-Addo ɛne Dr Bawumia de Ghana duru yei, na sɛ Nyankopɔn adom aboa agye Ghana, na sɛ Ghana ankɔ military regime, na yɛda so akuta yɛ democracy, na still wosa di ɛ misi wobɛtumi ayɛ NPP ni, ɛno deɛ obi ntumi sisa saa adeɛ no mfiri wɔ hɔnom, but sɛ still woda so ɛdefend President Akufo-Addo ne Dr Bawumia, seriously, wadwene mu wɔ ha papa, wadwene mu wɔ fam papa. Gyimi no bu nkam de afa wo nipadua so akyɛ sɛ wodeɛ gyimi no deɛ ɛbu nkam paa de afa wo nipadua so. Na moka yɛn nkurɔfoɔ ankɔto aba, yɛn nkurɔfoɔ ankɔto aba, ne yɛn nkurɔfoɔ ankɔ ankɔto aba. NPP supporter, NPP member, mɛmi misa wo sɛ mowɔ nkurɔfoɔ mɛkɔ akɔto aba no a, mowɔ awerɛhyɛmu ɛwɔ nkurɔfoɔ a na 7 December ɔmo bɛkɔ akɔto aba no a, ballot papers, presidential ballot papers no a ɔmo twaayɛ no a wɔn spread yɛ across the country no, na wɔn de kɔ akɔyɛ dɛ? Ɛyɛ simple question. Asɛmbisa awia yi, mummisa mo mpanimfoɔ no, mo ankasa mo mpanimfoɔ no sɛ wɔn gye wɔn ho di sɛdeɛ mo ani abere no a mo nam a mo ka sɛ wɔn gye wɔn ho di sɛ wɔn bɛyɛ adwuma. Ghana yɛ challenges ne yɛ bibiara solution yɛ free senior high school. Sɛ mo mpanimfoɔ no gye wɔn ho di sɛ STEM o, sɛ STEM no wɔn si yɛ agenda 111, wɔn ato apete the whole Ghana economy no yɛ robust, biribiara yɛ a, mummisa mo mpanimfoɔ no sɛ ne wɔn gye wɔn ho di sɛ Ghanafoɔ ɛbɛhyɛ wɔn animuonyam a, ballot papers no a presidential no a wɔn twaeɛ no a all the 16 regions wɔn de kɔɔyɛ na wɔn de kɔ akɔpi wɔn ni anaa wɔn se? Mummisa mo mpanimfoɔ no question wei. Ashanti Region, Joseph Yamin team, wɔn kɔto ɛdan a ne ahyehyɛ ballot papers in boxes, yɛahyehyɛ yɛ egu hɔnom wɔ across the country. Yɛhu ballot papers, presidential ballot papers, parliamentary ballot papers yɛ a yɛatɔn print yɛ gu ballot boxes mu, yɛ hyehyɛ hyɛ dan mu yɛ ananka ɔmo de ɔmo pɛ sɛ ɔmo de ɛkɔ collation centers. So what it means ni sɛ mo ankasa mo party leadership no ehu sɛ they've messed up big time. Mo ankasa mo leadership no a mo te opposition na mo defend wɔn mo no, they know, they came to realization say no, you are messing up big time. So the only way out a ɛbɛboa yɛn ɛne sɛ aba no yɛbɛwiem. And nti no before 7 December no na ballot papers no ɔmo di kan ɛbrɛ kora yɛsi kora start yɛ sɛ wɔn print ballot papers, both parliamentary and presidential kora no, na Electoral Commission ɛne NPP aka akɔnive aka abɔ mu a wɔn di kan kora aprint wɔn ballot papers koraa ɛde akɔ across the country. National security foɔ na ɛde kɔɔyɛ, national security foɔ na na ɛde kɔ. Ɔmo no a ɔmo yɛ mpanimfoɔ no a directly no wɔn a benefit ayɛ yie na ehun sɛ they messed up. Ɔmo ehun sɛ ɔmo adesrɛ ɔmo ano, ɔmo ehun sɛ ɔmo asɛe ɔmo ano, ɔmo ehun sɛ ɔmo abɛgyi bi wɔn ho. But wo no a wɔwɔ te wɔn ho no ɛna wokɔ akɔ defend no. Nti sɛ ɔpanin bi kasa a na w'ani agye. Ɔfa kee mi hu wɔ mi social media yi so akyɛ papa mi hu anaa still na woda so awɔ mu ɛyi awia no. Ɔfa kee wo nwie aho, woda so awɔ mu, woda so ɛyɛ yie. Nti mi hu ka wɔn paa nka wonam ha na wodi atɛm na anam ha na woto ma no na na all the way na na all the way ana. Ɔfa kee still na wontumi recover ayɛ ɔho. Bra, bra bɛtie nsɛmpa. This is the time I sit your leadership down na monka nyansasɛm nkyerɛ wɔn mo na munyae sɛ obi kɔ vetting a na sɛ Afenyo Markins, Afenyo Markins bɛyɛ majority leader, what happened in parliament? Buga buga gidigidi, buga buga gidigidi, kirikirikiri, ekosi sɛyi ɛde ade na ekoko si yɛ mo ministers. Ɛkɔ kɔsii sɛn? Mo MPs ɛkɔ kɔsii sɛn? Ɛnyɛ NDC na MPs no wɔn anya abunkam de afa so na wɔn kyɛ mu bi a, nka a political party like NPP ɛbɛkɔ election after 8 years in power na watumi a drop from 137 to bɛyɛ sɛ 73. Woyɛ party ni supporter, ɛnhaw deɛ ɛha wɔ sese Ghana ha nyinaa ne sɛ yɛbɛ bɛyɛ, yɛbɛ set agenda ne yɛka gum ne yɛdi nturo agu John Mahama so ne yɛka nkwasiasɛm agu NDC aban so. Yɛbɛma aban no ayɛ unpopular. Deɛ yɛbɛyɛ bia yɛbɛyɛ, yɛbɛma aban no ayɛ unpopular na kwan bia so no yɛtumi aba power. I'm telling NPP supporters sɛ me nana ama me tia no yi, I don't support the idea sɛ NDC ɛbɛtena so akyɛ, ɔkɔ 4 years, kɔ 8 years, na sɛ wɔn adwuma yɛ na sɛ Ghanafoɔ so wɔn pɛ no, wɔn break eight, wɔn break. But sɛ wɔn mess up na sɛ Ghanafoɔ, but let me tell you people sɛ deɛ NPP ayɛ no, sɛ mo transfer mo aggression, mo anger, mo madness ɛnkɔ mo party leadership so a, I'm telling you, na sɛ saa agenda wei na mo sɛ mo bɛbɔ, mo bɛyɛ dede, mo bɛha John Mahama, ɛnea mo forget opposition deɛ, mo bɛtena hɔ no mo akyɛ papapapapapa, because gone are the days o. Saa 2012, 2013, 2015, 2016 na na sɛ nipa bebree agyimi wɔ Ghana hanom no a yɛ allow yɛn ho ɛma mu tu mfuturo de gu yɛn ani so no, it is not going to happen again. Saa 2015, 2016 na ɛntorɔ na mo de wei abɛbɔ Manasseh Azure Ford Explorer na ɔde abɛbom na ɛyɛ hee ne yɛ ka ne yɛ sɔsoro no, this time around no, maka kyerɛ NPP foɔ sɛ agyimifoɔ no a yɛdii mo akyi 2016 no, after 7 December no, ehu sɛ agyimifoɔ no aka kakra bi, aka 38% pɛ na yɛde abɛbom bus branding na yɛ hee na wonam baabi a na bus branding na how much was involved in bus branding scandal? How much was involved ɛwɔ bus branding mu na yɛ hee na nam baabi a ɛne yɛsɛ bus branding, ɛna bus branding, bus branding, bus branding ne yɛ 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 yɛsɛ charge nipa no kɔ sɛ ɔn refund sika no? Ɛno ne amamuo, ɛno ne yɛka sɛ wo fight against corruption, because as a president no, presidency ni wahunu sɛ nneɛma wei sɛ no ɛmmoa wɔ man no. Ɛna sɛnea tie bia President Mahama abɛn no, wobɛnya nipa baako mmienu bi a wɔn mo deɛ, wɔn mo nso no, wɔn mo de wɔn nkɔ asase bɛbɛtwintwa wɔkɔ mu, but as a leader na wɔgyina ne nan so, bus branding ne yɛasɛ charge mu ntua, starting from President Mills Youth Employment Agency ne yɛasɛ charge nkurɔfoɔ, sɛ charge nkurɔfoɔ. I know me boss kora sɛ charge no na wɔn mu tua sika. Saa ayi a yɛka sɛ ɔnyɛ laptops, laptop bi a ho nsɛnsɛm kɔkɔ zi ɛno, wɔn nyinaa sɛ charge wɔn. Ɛna ɛkɔ wie akyire a Abuga Pele ne Philip Exhibit, ɔno kora Exhibit anaasɛ Exhibit o, sɛ hwan, ɔmo kɔ yɛ gyeli wɔn a ɔmo kɔɔ mu. Ɛno no, ɛno ne yɛde dwene wɔ man ɔho. Saa dede no a moyɛ 2015, 2016, NPP foɔ, na meka kyerɛ mo sɛ yɛn tolerate mu biem. Professors a na wɔn di mo akyi nyinaa no, almost 90% wɔn ani abie, wɔn ani ate. Nti na meka sɛ agyimifoɔ bebree no a muhu wɔn mo 2016, 2015, 2016 a wɔn mo to di mo akyi no, agyimifoɔ no aka 38%. Na saa 38% no, we are not going to sit aloof sɛ yɛba abɛtena ase ne yɛahwɛ mo sɛ mo ba abɛyɛ dede aba abɛ distract nipa attention wɔ Ghana ha sɛyi. Na meka kyerɛ NPP foɔ nso sɛ mo deɛ, saa ɔho mo no, mo ma mo bu nfu saa media houses no a na wɔn tete radio station ne TV station ɛbɔ nkwasia defense ɛde ma mo no, wɔn na mo follow wɔn na mo firi sɛ mo awie ni awie no, na mo firi sɛ mo aban ɛyɛ nneɛma papa de ma Ghana. Beebi a wobɛkɔ a bɛkɔ akɔtie nsɛmpa no, wɔn nkɔ na nkɔ nkɔtie na wɔn hold wɔn ankasa wo leaders no, mo hold wɔn mo accountable. Adeɛ kye a, anɔpa, ɛbɔ ayi, nan a, na wotie ayi, Kwaku baako no mu ne Kwame Sifa kan no mu a, contract a wɔn agyegye nyɛ asɛm ketewa, sika a wɔn anya dedɛɛda board so, wɔn na wotie wɔn. Wɔn yɛ aban no bidding, aban no agenda, yɛasɛte agenda na yɛde ama wɔn wɔ sɛ yɛn nyinaa korɔ no na yɛbɔ no, moyɛ beneficiaries, enti montena ha na mo defend. Ɛno na na wotie. Adeɛ kye a, na wakɔ akɔtie Ɔman FM, wo, yɛfrɛ no sɛ Kennedy Agyapong, ɔno ne station no, adwuma a ɔde yɛ ma NPP, defence ɛna ɔde bɔ, na wotie. Enti deɛ ɛkɔ so wɔ w'aban mu no, wonte sɛ wɔn redi sɛbe nkwaseasɛm, wonte sɛ wɔn rebɔ korɔno, wonte sɛ wɔn resɛe ɔman no, wonte sɛ free senior school policy no a wɔde baeɛ no, ɛyɛ korɔno na wɔde rebɔ, nkwadaa no aduanedie nyɛ, because adeɛ kye a deɛ wobɛte ayɛ defence, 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 party communicators ɛna wo follow wɔn, cars akɛseɛ ɛna yɛatotɔ ne yɛde ama party communicators. Wɔn da payroll so monthly, wonim sika a wɔn gyeɛ, wonim contract yɛde ama ɛma wɔn wɔ, wɔn na na wo follow wɔn wɔ, ɛna wo follow wɔn ana party akɔ opposition, ɛna party akɔ opposition no wɔn ani so ɛntete wo, nti deɛ ɔpɛ sɛ woyaa ne sɛ yɛbɛma John Mahama yɛ unpopular. Wɔn te sɛ mate sɛ naanu obi ka sɛ yɛsi before a wei JFK ɛbɛdwa ne Bawumia campaign team, mi deɛ mi ti sɛ yɛsi sɛ wɔgye sɛ $5 million. Wonya asɛe, wogye sɛe, because JFK no nkofoɔ no nkorɔfoɔ mo ankasa mo chairman Stephen Ntim mo nyinaa na wɔn yɛ kofoɔ no nkorɔfoɔ, Alan nkorɔfoɔ, but wɔn nyinaa deɛ kɔ wie sɛ because of contract ne sika wɔn gyegye yɛ nti kɔkɔ wie akyire no na wɔn nyinaa di Bawumia akyi. Hwɛ wo party tradition, hwɛ wo party tradition. Me nana ama Kwabena wɔ bi ansa Accra FM ha sei na adwuma a yɛayɛ yɛ rescue Ghana no si yɛbɛtena ha nom na sɛ obi yɛ minister ɛwɔ President Mahama aban emu na te sɛ deɛ Cecilia Brada paa deɛ si yɛ yi ne yɛakɔ akɔto minister bi ne dɛm, wahyehyɛ millions of Ghana cedis, wahyehyɛ millions of dollars na account mu sika buburu yi a, na maba abɛtena ase yi na mi defend a, me mmoa wo party, wo party ni, me mmoa w'aban ni, me mmoa, me mmoa na makɔ akɔgye sika na meba abɛ defend, knowing very well sɛ ɛno na ɛkum wɔ man no, ɛno na ɛdestroy wɔ man no, ɛno na NPP supporters na mo follow, ɛno na na mo yɛ sɛ wote ya no na woyɛ show na woka ba Cecilia Brada pa na NPP ɛyi grassroot foɔ, foot soldiers foɔ na wɔn mu di w'atɛm sɛ mebɛtena ha sɛyi na nneɛma ahodoɔ bi a ɛkɔ so wɔ NPP NDC abɛyɛ mu no, minister bi akɔ wie sika, minister bi afa sɛyi, minister bi ayɛ sɛyi, kɔkɔ yɛ Agenda 111 sika no wafa, kɔkɔ yɛ one village one dam na minister Hawa Koomson wɔyɛ chinga to ta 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 ta. What can 250,000 Ghana cedis, what da dam bɛn na tia na na sɛ mebɛtɛn mi defend Hawa Koomson na sɛ minister kɔ ɔdɔn Mahama mɛmuo mu a, meka kyerɛ wo sɛ wo NDC ni na wotie no, we are not helping you people na yɛ mmoa wo, na yɛpɛ sɛ wo party no ɛkɔ wɔ opposition, yɛpɛ sɛ wo party no ɛyɛ useless, yɛpɛ sɛ party no ɛmess the whole country up, ɔmess Ghana up, ɔsɛ Ghana wie a, na sɛ wo party sɛ Ghana wie a, wo party bɛtɔ akɔ so na watena power. NPP party wɔ tradition. Hwɛ, President Kufuor 7, 8 years wie yɛ ne vice president, ɛna mi sɛ NPP for me enlighten mo, because deɛ mo gu Ghana ha a mo yɛ ne social media so a mo yɛ ne yɛ na yɛ ma ahomete sɛ ah, eti nipa ntumi ma n'adwene mu mbie, nipa nyɛ gyimi wɔn nsua nyansa. President Kufuor 7, 8 years, President Kufuor 7, 8 years wie no, yɛnya nipa sɛ baako baako 17, ɛna saa mmerɛ no Chairman General sɛ edu nketewa kan sɛ akorɔmfo tɛtwa mu edu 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 nson, nipa baako baako 18 17 ɛna ɛsɔre yɛ sɛ wɔn pɛ this presidential ɛ ɛ wɔn pɛ sɛ wɔn lead NPP. Na President Kufuor vice president Alhaji Aliu Mahama, may he so rest in peace, na ɔka ho bi, na President Kufuor enua Ado Kufuor ɛka ho bi, na Alan Kyerɛmaten yɛ Ghanafoɔ ne NPP foɔ mu yɛdeɛ yɛnim sɛ Alan Kyerɛmaten ɛyɛ President Kufuor darling boy. Ada na President Kufuor anka sɛ kwan biara so Alan na wɔpɛ no, nti wɔ impose Alan Kyerɛmaten ɛwɔ NPP foɔ so. Ada na President Kufuor anka sɛ Alhaji Aliu Mahama ɛyɛ me vice president, nti deɛ mepɛ ni, nti me impose Alhaji Aliu Mahama ɛwɔ NPP foɔ so. Ada na President Kufuor anka sɛ Ado Kufuor ɛyɛ ne nua, nti NPP foɔ po wɔn mu mpo wɔ impose Dr Ado Kufuor ɛwɔ NPP foɔ so. Wɔanyɛ saa. Ɔsɛ obiara nkɔ piri ne ti. Ɛda no koraa duru yɛ koraa no a, saa mmerɛ no, election day no a wɔn to aba no koraa no, President Kufuor did not even cast his vote. Wanto aba. Ɔsɛ obiara mpiri ne ti. And I don't think sɛ that time no, na aspirant 17, mpanimfoɔ 17 no a wɔn pere wɔn ti to lead NPP party no, na obi wɔ sika sɛ Alhaji Aliu Mahama da. Menyɛ sure sɛ na obi ɛwɔ that contest ni mu a, those candidates no, menyɛ sure sɛ na obi ɛwɔ mu a na wɔwɔ sika ɛsene Alhaji Aliu Mahama da. But President Kufuor sɛ this is the party's tradition, sɛ ne yɛra ne sɛ ne yɛkɔ no, obiara nkɔ no nkɔnkɔ pere ne ti. Fair play, obiara nkɔ no nkɔnkɔ pere ne ti. Adeɛ a President Kufuor ɛyɛɛyɛ no, so wahu, that was it 2007 yɛ wɔn kɔkɔ yi wɔn presidential candidate, ɛna yɛkɔto aba a kikiri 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 a deɛ kɔsi yɛn sɛ Nana Akufo Addo ɛna ebɛbɛ lead mu party no. Ɛyɛ fair play ɛna wɔn kɔ ɛna wɔn kɔkɔ yɛ sɛ that time Vice President Alhaji Aliu Mahama ɛwɔ sika, ɛna ɔka sɛ ɔbɛtuatua sika a, ɛna otua sika a ɛtɔ mo party delegate adwene a kebia nkɔ lead party no. Ɛnso ɔbɛ lead party no na ebi a part ɛ yɛfrɛ ne sɛ grassroot foɔ no ɛmpɛ no. Sɛ President Kufuor atwa ne 8 years wieyɛ, ɛna wɔse Alan kora deɛ, nanka mo ankasa nka mo pɛ no, ɛna ɔse me nua Dr Adokofoɔ me impose no, yɛtua sika delegate. Saa mmerɛ kora na electoral college no mo expande no sɛdeɛ yɛsɛ mo ayɛ no yi, na saa berɛ no nyɛ saa na nɛteɛ. Mode akɔ aduru polling station nkurɔfoɔ tu bie, ɛnyɛ saa na nɛteɛ. Sɛ President Kufuor yɛ no, ɔsi oh, tumi ɛɛdɛ, power no ɛhɛ ɛɛdɛ papa te sɛ wɔ mɛtwa 8 years, yɛyɛ no family family property, monarchy, abusua akonnwa. Nti nea me nua sika a yɛaba abɛnya yi, memfa mpie me nua. Ɛna ɔno nso mu delegate no ɔtam 50,000 na watam 100,000, ɛna President Kufuor ɛma ne nua ɛbɛ lead party na nka bɛyɛ mo de, nka ɛnyɛ mo de. Ba moatena Ghana ha sɛyi ama President Akufo Addo impose Dr Bawumia ɛwɔ mo so sɛ fair play contest ɛna NPP kɔɔ so no a, kebia Dr Bawumia ɔbɛtɔ so bɛyɛ four, because Alan Kyerematen ko obetu Dr Bawumia, Kennedy Agyapong ko obetu Dr Bawumia, kabia Bawumia bɛba bɛyɛ third anaa four. Ɛsiane sɛ obi a ɔyɛ vice president ɛwɔ aban mu 8 years a wa mess up the economy, obiara ka biribiara de tia no, Dr Bawumia o, wo nsɛm a woka nyɛ na ade yɛ adwuma o. Within even NPP, nkurɔfoɔ struggle, nkurɔfoɔ hunu no sɛ nka NPP kɔ contest sɛ deɛ President Kufuor yɛɛyɛ no, obiara nkɔ pere ne ti, owi ne lead party no, even though 2024 election ka mo bɛ lose, ɛnso nka Dr Obia obedi bɛɛ third, second korankoa ma Alan Kyerematen bɛtu no, Kennedy Agyapong bɛtu no, na nka ɔwɔ akyire baabi. But sika sika yɛtam kwabrane MPs a na wɔn ni ala ɛ wɔn di Alan Kyerematen akyi yɛ a wɔn ni Dr Bawumia akyi no. Yɛwɔ Ghana ha, yɛte sika a wɔn nyinaa gyegye yɛ. Yɛwɔ Ghana ha, yɛte sika puduo yɛ mo ankasa mo MPs yɛ wɔn represent mo no, wɔn gye yɛ. Yɛtam 200,000 Ghana cedis, yɛtam 500,000 Ghana cedis, ne yɛtam 50,000 Ghana cedis. Yɛsɛ delegate wɔn diaspora ne yɛ kukuru sika ne yɛde ama wɔn mo, ne yɛ kukuru sika ne yɛde ma wɔn mo, ne yɛ kukuru sika ne, all because of Bawumia's burden. Ɛna Bawumia overshadow ada yɛfrɛ ne sɛn candidate nyinaa. Ɛno no, woyɛ NPP supporter, gyimi kakra nti no woahunu sɛ nyɛ because yɛse Bawumia deɛ ne yɛka kyerɛ mo sɛ oh, Alan ba a wɔnwini, Kennedy Agyapong ba a wɔnwini, Bawumia deɛ ɔyɛ Nana Addo nipa, nti Bawumia na kwan bia so ɛno deɛ wɔba deɛ wɔbɛtumi awini deɛ ama yɛn. Ɛne yɛka de to wo tiri mu saa, ɛna mu di akyire. Mo nso mo nim paa sɛ ba NDC foɔ nso te akyire de no, mo pa mpa yɛ mo ba sɛ Bawumia bɛba because wɔn mu sɛ Bawumia deɛ yɛ cool chop. NDC foɔ mpa ibo nyinaa Bawumia, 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 Bawumia. Alan baayɛ a, Alan nankasa kora nim sɛ nkɔ baayɛ a nka President Mahama bɛbi ti no, ɛnso nka nkɔ nkɔyɛ sɛ animguaseɛ kɛseɛ wɔ ese no a NPP nsa aka no. But because of say mo chairman Stephen Ntim Afei party chairman kora ɔnte so ɔkasa. Party secretary kora wonte. Party yɛ wɔ Ghana ha na mo party secretary bɛka yɛ sɛ mo hia reshuffle, ministerial reshuffle. Yɛ wɔ Ghana ha JFK ɛbɛtwerɛ so ɔtwerɛ so ɔyɛ press ɔyɛ deɛ bɛnyi o ɛ sɛ mo hia reshuffle. JFK bɛka sɛ mo hia reshuffle no, ɛkɔ kɔsi sɛn? Deɛ ɛkɔsi enya sɛ JFK no yɛfrɛ no yɛ sɛ masa gya nkɔ ase asɛm no akeka no ɛka wa no tum. Kwasi asɛm na JFK wɔfrɛ sɛ akeka no gya ka no ɛka wa no tum. I know this lady on Facebook, ɔyɛ mi Facebook friend, Honourable Primani, and then later mi hu sɛ Honourable Primani apost sɛ for some reasons sɛ deɛ ɔde ne support ama Dr. Bawumia. Ɔyɛ JFK nipa paa na wɔn mu nyinaa wɔn nkurɔfoɔ a wɔn support wɔn ba yɛkyekyere mu nyinaa mo nsa de gu mo akyi ɛne ɛgye Bawumia adesoa na ɛde bɛsoam mo nso. Mo nim sɛ Bawumia, President Akufo-Addo arender no useless. In any case, mo mmisa mo party foɔ mpanimfoɔ sɛ President Akufo-Addo ɛwɔ adwen papa sɛ ɔbɛma Bawumia ɛlead party no a, adeɛ nti na wɔama Dr. Bawumia anyɛ adwuma na wɔgye Dr. Bawumia adwuma ɛde ɛma Ken Ofori-Atta, ɔrender Dr. Bawumia useless? Okay, Hannah Tete, Nana Addo wanted someone he could remote control. Okay, wo de yɛmfa no sɛ Nana Akufo-Addo Gabby Otchere de akɔsɛnte bɛdi atuom no, ɔmo pɛ obi a ɔmo bɛ control no. Eti sɛ wɔnim sɛ ɔde Bawumia bɛba, ɛwɔ agyapadeɛ mu sɛ after Nana Addo 8 years ɔmo de Bawumia na ɛba, adan nti na that exposure no wɔamfa ama Bawumia na deɛ Bawumia bɛtumi ayɛ wanyɛ na ɔrender Bawumia office ni useless, ɔrender Bawumia useless ama Bawumia nyɛ adwuma na Ken Ofori-Atta na ɔgye Bawumia position de maa no yɛ ano wɔɔyɛ adeɛ a na Dr. Bawumia yɛ nyina dan sɛ nka Nyankopɔn hu ne mmɔbɔ na wɔntie no so frɛ na nka wɔntumi nwi ne Nyankopɔn mpangu na wɔmfa mɛ redeem ne image. Enipa no a ɔkɔ contest no, wopɛ sɛ wo control no sɛ TV remote no, saa nipa no ɛka kyerɛ wo sɛ e-levy wɔn pɛ, ɔno ɔnfoa e-levy so na wakɔ akɔ introduce e-levy because ɔno koraa deɛ n'asɛm koraa deɛ ɔka mofa ne sɛ mframa bi a ɛɛbɔ haban. Who is Bawumia? Saa na mofa no. Enipa ne ka betting tax obetwam, ɔwɔ aban mu, wɔwɔ aban mu. Mani abere hɛ mo NPP supporters deɛ, mese mo wɔ anger mo bu na afuo no, ɛnyɛ adwembɔne na ɛwɔ sɛ wɔ mo tirim. Saa abufuo no mo gye bum na nka mo kɔ mo party, mo national executives so, mo gye bum na nka mo regional executives na nka mo kɔ wɔn so, mo gye bum na nka mo kɔ Nana Akufo-Addo so, mo gye bum na nka mo MPs na nka mo kɔ wɔn so, na nka mo ministers na nka mo kɔ wɔn so. Mo ntena opposition na mo fa adwembɔne ɛma mu ɛ ɛ ɛ ɛntena Ghana ha because yɛn allow mo. Yo, tifo, wei ne nsɛm a abɛtɔ yɛ pono so. Meka wo sɛ wonya subscribe to channel yi a, bɔ mmɔden a sɛ wobɛ subscribe no na afei so wa like video no, give us a thumbs up, thumbs up, na afei hyɛ ma ɔfoforɔ so na wɔnyɛ bi hwɛ na wɔhu nsɛm a ɛkɔ so ɛwɔ Ghana ma mu hanom. Wo so wobɛtumi akyerɛ w'adwen afa ɛyɛ nsɛm wei nyinaa ho ɛwɔ comment box no mu. Mobɛte minka bio in my next video. Thanks for watching. Like and share the video. You can also drop your comment. Please don't forget to subscribe. Click on the bell to turn on the notification.